Dia esese ohu pa na waba kosem. Mboa. Enye waba kosem. Dormaafo yemu bebre nkankan ya ahemfu ipo. Odru baby a abakosem no utie firi ye ho a na ye bibi basa. Ananye ye nyina po ne enim. Na se ye enim a obeda na ba bedi akire ne ba yede behu. Nana wada Roma. Sai library ya baby ese ba hye bo se be de bi be ko ba bia de na momo de no ye be hwe se onu amanfo ene domanfo nyina ahoho be nsua ya bakosem na be hu se domaman ne ye mmane a ope ba bi atena emfie ahanu aduonum ansa na wo ye de obenya ba bi etena se ne nanan wo hai na ye wo hai de na kakra bi ne ye beka se domanfo ufiri akoma monwene so ukotena nya na wase nsawam ufiri nsawam uko obo ufiri obo hu asu nya asumeja ufiri asumeja uko ade behi na bi ne ba ya be kumawu oni kumawu to odi ade behi ne ba se san ufiri kumawu uko he suntreso ufiri suntreso banso tente bopo bo maridiem abisim ye call jamai ye call asofri won konyan ofri tete no di ni maninsem maninsem a won konyan na di no senka sa me kan hu nyina obede obedwa na jam na momu na wada Roma na njina potrodon akonyan ni mu na kasa te se nkita afuna mboa anyomadu antosu mienu ma mini troda kosise mewu mfa bibi kura na ochima meka ncha se mafa nke se o ka nokra madan bibia ya boko nano na wada Roma jumadie we asemansa na nka onye abakosem a onananom udi animu ma onananom ye no anne nana bechia no nkotene no wahu ni asi Ghana ha bitimi hye nanim unhun se do siti akida na o Facebook na o trubi manemboa anamboa anya sa anya sa ba nana ajima madu atosu mienu unimane nana ngo buku nko mako nso ba ko pani de betuga obi ojima chinye no onko buku no nko bie ratri RS ratri Ashanti Law and Constitution page 235 so ko na bibia nkan na wankwa nkohu a akonya kase nana umontonto na homra abempredase umma chima semfri so na jase manka nokre na momo ko no ho de ani buku fufuro no so de a na jase ajombedu otoso mienu no nsro anya no ye madwuma unim se madwuma ne se mpuntu obeba ho manim me prapra ndi nkonti nkankra se be ya amanfo bebehu mmobo me bede wura agumu se be ya doma kwamo ye fe ekoka achempem okoka kiremasu okwa amanafo wamfie na ekeka ho ene na ye manim so nana na yate yi Dabia bijo o ma me ho nyafe o papa ho nyafe o ma me ho nyafe na be ho fa da kro wonka on ba be photo ma on ba be photo ba ayoye be mfie be num manka bi akopen kan on se odam yo me se na repeat yo wanim na ngo bebre muketu abi no maka Sabi jem na nka na otoso mienu a anhwe abebaka se ya jimambadu da second nana wada Roma wani mu amenka bi na mbom ne mesre adehye wa ne se domafo mbre na so se wabakosem hunsua mbre na so se wabakosem hunsua ye obi wo hokura enam se ho ne be hia ye wo de betu fom nti baba kose ne be chia no be sesa no
oduru baby abe we kura na onya hini we kura na onya hini we baboa oye hunti ni ba sisa no sa ho betena o ba sisa abakosem na eto ne ho mienu me die adwombadu antoso mienu mama ni odere alaji grusa Nsempa to win kempesa football ku oye ne dia okotena FM bi so hot FM no kansem no be alaji na da unsem da ensem mu ye akasi o ola ngo hot FM so ntini me ye de me kansem hot anamwa na me nkasa kwa nkasa osiade so no osiade so ne se nana yemie library yenko suade abakwasa me onka ho na me ahemfo akasi abewo Ghana na me hu se sabi firisoro akasifo yi oye ya na Dombaahene eye na yiri me ampapa ya ye wo fam ngase safo hai akasifo me mmoba nyina me modini ne bi akase ma agani dinim na bi o kana bakwasa no me mabakwasa mu no me ne all take him 250 years in fear ahanu aduonum ansa na menya ba bi atena na ye nan nyina ye hia akasefo ye ni wotim ede nananom achitu fom na momenti so psa bia de daba akope ya mu bi ya ka ba akasefo no ba akope ne ye de beto ho onye nokra titentem miensa na me kan de asem nananom ba ya akudifo oso ka ode ananya za ka ode nananom ba ya akufo ntini banama ba bedrua na sa me kan fo nananom won kan fo nananom na ba ya akida ba ko Facebook so na ba asisa banim ya de anya ayi ma no se ni musika no entie no bi kawo enye no no ya maduane andi na mo ma kan nana la kan se kukuru no keka so bere obejai be sai fio wa be mondini na nse de da be bondini wan me ntwane be du bio be bo wan maka 2 maka 4 maka 8 na chira se abakosem no ye wo bi wo ha sei ma abakosem no kakra ya fa nwa no de ma wo men sa no bia wu de se ne nka se domafo ho ma men break ya de bi nchira ho danchira dini danchira no hwana tiase danchira hwana tiase danchira be chiram chira wa eya chira dini ye kuro chira eno na danchira no dan chira danchira fonti min ka baba kwasama domanya de onka homboa on se be mu bebre nim abisim so abisim so ya nana no ne batre jaman ya nana no okwa abisim oja me nana wanfie hene ma me hema wanfie hene manse hene kronti hene madoma no la meko kosisa wo na odom ene asu ofrifo ho beba mewe besia na ma de ya twa no ho anya bizi mi nyina ni mboa krobia odini na baba nka benti ase no sa oya hini bia na o hye bia ase a wonya adwuma bi adwuma nka na onya no kra banka adwuma bare ananya adwuma na bare no no banka ara ba ko kan adwuma bare ne benti be hu say books no na no kra ni nka ye ne po no binim kra mam information say ni o kan ne kra na osa na man de ho so nko kan nto ba ko akida fo ne niema ba ne nahu osuko ka bi na yifo mujahidi fo so bento to mfamra nana
ne mesre obi bia wo ha ye bie library ye bie library a na obi ensua bibi emfanto ne kotodwem agimambadu ho akonwa kase en menye de menka so na mempese mefri akonwa kase yeso na ya bakosem no so wano so yenye de yenim nti mesre ho library aba mre papa nana Dormaah kwamngene nana ya shobo se yegina bere ya baba besua de wo ha